98.3 FM. Hey! I'll that take ye. What's on I say one pet? And I'm sorry, Jah, me boy. I'll mama take ye. What's on I say one pet? And I'm sorry, Jah, me boy. What for me sapofunu? Then here them now so from me oh. Ah, Obia Jimmy Aboso na se shewa kona go we go wo and so go wo we jam Obia fa na se shewa kona go we go wo and so e mema ni bi wo mte ade ho mo mpe the moment obe hunu so ba na nya obe ma foforo pe na da ne mpo atwa enso ade no ba ne de ma ofala sister brand de ma ofala na ka so agimi ho sana tia enena ni ate yay and I'm sorry, Jah, me boy. Hey, what for me sapofunu? Then hear them now so from me, oh. When you know be a Jimmy Aboso, na se shua, gonna go away, go whoa, and show, go whoa. When Jamo be a fa, na se shua, gonna go whoa, and show, go whoa. When Jamo be a fa, na se shua, gonna go away. What you say? So they make an member be a man be a normal cast as Sabi or Ban and Wabonus woni baby financial bra, and you don't trust the dad lumber kind. And you mean for a branch of Amakye Dede the horses say Magye girl. Magye yere Magye kunu. Papa bi. A room may be obi and radio be so ye nese kodu obi wa fe na atum kofi ada ne nsankeka. Men hunu ne ye yo. En wo ye bonia ye bra na ne girl ne to no. Eniema wo ye nyina no wo hunu nanso sister ne muwa na no. Etna ho mfie du 10 years wankasa afa sister ne tena ho hunu se aduru na ha aware boni bi nti obi atete apansam Silver oba bi hye na tare em fata ne biem because of atete obi de ne fam nti bra ode to sofo dem de to maame anim una na anim nsam a wo ka kire wo parents enu nti sister ne duru wo parents anim a nya wo beka na ye adwuma ne de na nya adwuma enkakra na kaso asai me say achenchena kra wo ne dofo nti na me say se wo ti relationship empena twe kwa de ye ntena mu mane nkuyan se wo tena empena twe hu wu a na che se wo kra de minim ni ha wo what you say why ye bia na se nya yi a wadaroma komo obi mra tinyumu emekwa mo bia ba aka ne wo pa kire me ye bepa bra bi ni a church sa anyum no mu Amakye Dede se aw mama take what won na so wompe e na sorry ja ho meboa aw dada take onso teme ho na so wompe e na sorry ja ho meboa wa fa bra ne sapofunu da hia dam na so frɛ no obi agye na boso na se hye wakona ku se gani hia credit a on frɛ bra ne da enye ne mpaboa bi no okwa akoto a omfra bra ne da senya hu hia bi no akoma omfra bra ne da enu nti wafa ne sapofunu be ma no ne tie na ye nsufin to otietia ne so akwa akosa nsupa bi anom menu aba muani na ho na de odi be ye obi na ne de be ye obi kire nti na da bia meka kire se wo fura o ma wo hia wo mo na o ma na wo sane a wo be hia wo mo enyum emi da yie pa ti se wutie enwum no a enwum na se kire nyina ni se wo nu obi te na se wo mpe no agya no ma ne nko ye mu ne kwase a enyegye ne nkogya ne subunani wanka so wani tuase nipa na ne te ne wo mpe no wani ko atwa wi sim sister na ne te no wo gyegye na kwa akoku no nanso enam kakran bi a wunya free bra ne ho kakran bi a wunya free sister ne ho nti na ada so a wo ne te wo boa Amakye Dede se men kan kiro se bedrum rabi na ni bete na mpadimfo nso se kwase ne ti a na agu bentu aso woo okay akwaya no mani sisi apakro obi apa ne yonko mfaso hey minu mienu asetene akwaya no mani asisira apakro obi apa ne yonko mfaso tio enyansafo mienu twa ba ewu ntem Mesi afrendi eminti mi biem obi agye mi aboso na se hye a kona go we minu mienu asetena koya no mani asisira pa agro obi apa ne yonko mfaso
Minu mi ani asetena na yete no. Akwaya no ma ne asisira pa agro obi apere yonko mfaso. Wo hwe oba ne nantu bi esuwa ne to bi ne adura nwum na se de osi bi himu a. Enu nti na ne te enye odo papa bia. Bra ka no kre tuanum tuo ne ka ne kre we enya fere. Enu nti so wahwe a. Eda wo kon do no na afre no. Sister also ka no kre. Sai phone foforo beba so amu aka chem se asumasi upgrade me 11 no fa ko 12 ma minti na ne bra ne te enye odo papa kanokre sister o kanokre se ya na no enye odo papa bi na ado no enu ntima setena na mote no aya no ma ne asisira pa agro obi apene yonko mfaso na Amakye Dede ka asem bi wonwo se enyansafo mienu twa ba ewu ntem ti afredi emi ntimi biem obi ageme aboso sa hyewa kone kowu enyansafo mienu ntimi ntwa be bra what you say semeni eja sai adwene si ebetwa be na se yekọ na se eja sai na adwene so ono no tani no wonfa nhye ye friends abena se enkutu nhum Emma menso me mfa se kan mpa be na ni nyina ye adwene se ye be po abe no obi anu obefa tani ahumu a ebede na abanaba abenaba enu nti wose enyansafo mienu twa ba ewu ntam awarefo mienu amote obi aye ne ho se nani ate asem si a wey twa se ne yonko beba be ka sorry wey twa se ne yonko beba be ka sorry enu nti mfie mienu nie common SORRY obi ahunu so woka Oba na homa so 24/7 bema na homa so 27/7 obi amunu yonko Amakye Dede se menka ncho se nyansafo mienu twa ba ewu ntam ti afredi emi ntimi biem obi ageme aboso ebedrum rebi sister na wo tete no obi ba bagina aboso na be ka asema DJ KK sabra ne na akachi 98.3 FM ade ba ko eya ene se wanhwe obi enu akohunu sa nipa no da bia na ka wafro de obua bra ka wafro pa to da se hunu ka no ni aspect ka no ya monetize foforo bra etwa hu penti foforo pa ka remsi ahyehyɛ ne kama pa na hwe driver no so wo sa twi ka na utim se ne ho ofa kyan o bra e ba sa nkasa ka wafro bua mema ya na ebua ya no kwa ya na ya okay me feel you senyansafo mienu twa ba ewu ntam wan hwe obi beje odofo aboso ne no sa na Amakye Dede sese ye ne boso a ene ekuwo enjo wacha mo bi afa na sa hyewa kona kowa okay 98.3 FM okay DJ aka Music Breakdown Silver Super Drive Hey yes some yo nante odoti sa hwehwe yenhwe na ma wa mama sai memre oda mama sai memre kwa kwadwo no bi agemi aboso na se hyewa kona gowe abusu odoti sa sawa da bia meka asem we se na namba du bonwum se odoti sa sawa ye setia ne se woto ape ye nenye febiem enti odo asawei yenhwe nantio asumesie odofo na dina hye ho odo te sa sawa odo ete sa sawa se etene se woto apa epobem sa na odo te the moment ya moti asa niema bi wo ho a obi a feel se won na chese wono na won de wote sei no na mugu relationship na nkakra wo kan se mi se wa mama se memre me kan se mo se time wasting ya umpo bi amen wasting time catch and asumasi go your way let me go my way enye gini nkogya ne sumina so no obodu ebenyaw enti abranti Amakye Dede
What's it saying? Kowo and show. Obi agye aboso na se hyewa. Ko na kowu. Frame says here 0552944922. 0552944922. Anzana Piero beba ne frame na bra homa no so. Enyo ni title ya Magye Miguel kwa Amakye Dede digital stores ni nyina ne ko streaming. Abrantie Amakye Dede enche Osabo Germany Düsseldorf. Kama pa. Oba Julia. Oba Juma gidi. Manfred. Bravo mini amechiachia. Sanet 0552 944 922. Frenebra Juma di so. 0552 944 922. Magye Miguel. Let's a show. Go and die. Hey! Okay.